And I so share Adom TV ne to so the more akwayensen foforo na speaker ora Urban Gbabin ne wate basum konso se wonye hwehwemu mfa audio no a ene na momonten eka ensem yi IGP afri adidie so no wonye hwehwemu na wonfa mra na fe ba bia no kreda no enna Adom Kasee to so sa abedwakue obeyi nipa miensa afridom kuma na fa na weyi nipa miensa nso afridom kese na fa na afei the technical person ba ko aka wonom ho sebe ya obeboa wonom ama waye enhwehwemu emrahye bedwamu chia mehene echiremu se saa ensemi ano oden na etra ne a abedwaku a wonom ehwe fisam so ebetumi aka ne senti wonom hia wonom wonimdie ewo information technology IT mu sebe ya obeboa abedwaku no ama waye wonom adwuma abra wo kasa wo mahye bedwamu ansa na wo ba betu wonom asetena no ahyeda no ena chia mehene ehye mpanyinfo a wonom eda mkase ne domkumana no nyina se wonfa wonom nkrofo a obedom abedwakuo no din emeto nanim abra Emmanuel Amakofibu a ede kwan a abedwakuo no befa so aye wonom nhwehwemu emra na hye bedwamu chi amehene ewiye no na opanyini ede sansemi etudwa na abedwakuo no wonom adwuma wo beye ene se saa ene a watwegu kasafidie so no obehwehwemu no wahu no kora ewu mu afei ensem wo ka wo mu a no wo kire mu se pese otu IGP ade so no eno nso won hwehwe mu na fe eniama afofora wo kan ye ewo ene no so nyina no so abedwakuo no ebehwehwe mu na eno da nchen a wasan so akire asotwen a wonom a wonne ewo kasafidie no so no ehu behia se wode bema wonom ene eniama afoforo bia eka ho